Asha for me ma obibia akwaba by emergency Ghana TV so ebusian for obaso na wa subscribe wa like na wa drop comment no e wo comment section ho amame na ebusian for sometimes no mema no kwan a omode ma no faso no aya na eyawe hosem omoma mani binum edi yaw e wo mumu sinti ameka sane se one bema ebewo na fidie eba hwe no bema no aya na adwen se onhwe ba na ebusiafo aya mema no mumma ma no edi ya wankasa ebusiafo ene story a mensaka e wo Lawson TV no lady no eti ni suo lady no ensu ebusiafo kwan ya bema no ede ne faso no eya reho one bema yi awo kwan ya bema no ede ne faso no o see for the first start no de bema no ayele ne ho ehwe no nanso ekọ ne wie ye ne de bema no eyi nani e de amana onhwe ne ba no enti ene o de aba be pie mu e wo Lawson TV oni mafia edi hu nkom enti we say for ye nsem ne nko ne go tie mu ye na mame eno kasa kese mame why pachu kentine wo ho ahaye nchichi ho wa ha o ye ni abre ne what okay hey any today be today cause hold your waist oh shit Fabi yes serious okay and until betimi join you live no so e Facebook no so Lawson 96.3 FM bomodia ebra honom Amina Mohammed e live no so Antoinette Ferguson and so e so Paulina Ando Love me hu wache Paulina so e live ne so and our friend so Evelyn Obia aba live ne so Bodi and so e live ne so Isaac Bodi ojinejina so akwesi mensan so live ne so also betimi aba live ne so abeche wadwen and our friend so Mariama and so e live ne so bomodin abra ne fo wadwen kire beto honum emaye Mama Ga Emifa and so live ne so Sarah and so live ne so ye kwani e den so ye ni abre ana wani mre eni abre ena eh awuchichi ho pa o eni abre asa o konde down ho obi oni ha obi say ye fra wo say e fra me Dorcas day eju Dorcas day eju ochi ho pa o me sorry me sorry me pa cho ye nkwani e den so kasa kese mai me mpocha na pe de boko Masa mi nyina ne say 2016 me ne be ma bia ye frɛ no Kwesi Edike ehia ye no ye nyame ena anyame adom ɔhwɛ me ma me wo ye ɔto akola ne din bibia a na me ne tie nti asetena ne mu hɔ na ɔkra me say be ma na ye adwuma ɛhwɛ oba nti obekɔ kumase akɔpɛ adwuma ye na ɔkɔ na sɛ nyoma mu ye ma na ɔbaba ba family akola no nyina na ya bedi ne nkyɛn na me jutum oba ye na at times ye friend na one ye kasa collect e bedroom me bi ne ye friend no kra ye nya no na me wo me ma me ho wo Cape Infante nti ye na me se da bi akra ne bedi mi nsam ne kwa de e wo sa me so me pe asa wo de onan pimpim ho ana ene snafa ku di eni edin so ne kan wasem wate nti ono call ye na chi na ye ntene nka kra no na me so me call takwa me kwa me ne akra ne nyina ne call ye nti me call ye me kwatena me sister bi ncha na me ne kwa echi eton ade nkakra nkra nti wo mu na akra no yare nkakra me friend na me nya no nti me sister ede me wura loan gie mu se ne be ya metime enya bia ye adwuma nti me kwaji loan me ska na yiraye emu ho na akra ne de be yare ye akra no me kwata de me baaye no wodi ne gina ho a na watofom wodi ne gina ho a na watofom nti me sister ba ko ofie ho opaja akra ne gina ho na akra no call toilet edigu no ho na ma me ne akra no e call hospital nti me sister ne tua sa aka ni nyina na me frɛ boy ne na me bo na mane me bo na mane na asa me nyina ne sɛ akra ne nyo no nko aba nti sa me hwɛ na me ntimi nhwɛ akra na me fa akra no embre no okay na me sɛ ma te na me bo me ma me amane na ma me sɛ o sɛ ono po na ma me wo he ya nti me fa ambra nti me de akra no kogya me ma me na boy no kɔfa akra no na ɔde no kɔma na ma me
so on ne maame na ta akra ne fi me nkyɛn no wo 1 year 8 months na akra ne di fi me nkyɛn a okoye no ye wo mun kakra na me ye se mesua adwuma nti me de me hu kɔto adwuma mu na ancha kra ba ye 2 months mu hwa na nsansan mi kokɔso akra no na so ye den doki akra na so ye den na mayi mani saa kakra nti one day me wo hwa anopa na o fro say doki okay nti anapa bi me sorry na boy na frame I bese nkɔfa oba na ba oba na so ye den dodo na me si mmese nkɔfa me ba sen akranya wa na wo se opa na me fa na mro na me do na bra wa me fa me ba sen no ka te kɔ no na me frɛ me ma me se me din ka frɛ me sister sa me sra no Lawson FM ondi da kakra na nkɔfa nkɔfa akra ne se na akra no ne ho sitie na me sister se wa ye busy but obekɔ ho nti me sister kɔ ho kɔ na ye se akra no kɔ school na me frɛ me ma me se me sra na yo nkɔhwa akra ne ma me na ma me si yo wate ti o ma na ma me kwahwa akra ma me kwahwa akra no obisa me se akra no metimi ahwe no na me se ma me pese me sua adwuma na me de me ho akotu adwuma na ma me si yo wate nti mo ho na boy na asa afre me ma fa me ba ma me fa me ba na ebesi bia mfa no na me frɛ me ma me se onkɔfa akra no fa na mlɛ me nti ma me kɔ hɔ e benada se okɔfa akra no okɔ na me ma ase ne se akra no abedi ne ho ketwa akra ne fi me nkyɛ na 1 year 8 months ba me ma me kɔfa akra na akra ne nhyɛ danya 3 years papa nti ma me ne ka kyɛn sɛ akra na abedi ne ho ketwa watiti ne ho ban na obetimi ahye ma akra no ma na kɔsɛ nsuo abla ne ma nanom ɛna me ba fa akra no nti me ma me frɛ me sɛ nka me ma akra no mo ma me no na kasa ne nya mu no na mo sɛ akra na akɔyɛ asɔden wɔ school ama teacher ni na hwe no Ma'am, that time na akra na ekɔ 3 years na nche obenya 3 years oma hwe akra na ama no hu nyina papa oma fa akra na nkɔ hospital nti ma me kwa media bufo so kasa ese onfa me ba mbrɛ me sisi a wo ba no sa sisi na ne true ne ba nti sa ne asetina ne tibia me hwa me ba o kan say sisi a wo ba no sa sisi na ne true ne ba ade obesu ma me nsun ye okay okay ena ma me su wate na ma me dia akra ne hia me ma nkɔ yekrom ho bi but ma ne hia me wo Pierre Junction masem wa asebu ekrofo nti ma me de me hia no Pierre Junction na me sister me di n'echi no no ti Pierre Junction nti da na me sister se ade asa me ntimi nsan kwata kwante me mada akra ne so tade chana maba nti bena da no me da me sister ho enkra ne kodwale e omba wa se yesu ogema na ogesu na me se munya no no ne timunya ne de ena me adechi ukwa da me dia akra ne bae nti Friday mu ho no wo akra no mo besu sa ogede na yew no ana me ma no dware na wanya 3 years nso so wona na ho no ana dware nti na me nim so no abetimi dware nti na me ncheke no nti Friday me kworo me be ya tale ma me in fact ya roho me ba na mutuo mu nyina tetie kro me ba no ho apapa na hem sabe mo mfa ncha me ne ba ma mu nyina na nsuo firi ne ba ma mu ba nti me mu hye me na me kɔ me madam a mesua adwuma wɔ no ho me kɔ na me se madam hwa me bei na se doki akra di ho hye fa akra kɔ hospital na me si yo na me di akra kɔ hospital na mo se me wɔ ne pan na ye wɔ baby mu treat rashes me kɔ na me niska nti sister bi no twa force wɔ baby a mesua adwuma no na sister na ma me 200 cedis na me dia akra na kɔ yo mo ma me do ka ho ti da na e kɔ ne do ma anje ya nto ho na ma me be fie ntenya be 3 days na ado no kwa na ekɔ so wontimi nhya akra na atale wo hya na atale wo wura enye ye na ado na kye no asɛ ekura tu na wode wanfa edrengu so na wode plaster anasa ade akyekere ne saa nti o ma me fa se be 3 days mu ho na ade na ye no na me bo me junior na amane sa akra no man hwɛ ne ya me mfa no na he call hospital si call hospital na mo je yeto na ne be ma mo finsuo na me frɛ boy me bisa ne se edi akra wo maame wo de no kwama wo maame wo maame ho no wo me nkɔ hɔ da okwa maame no ho man nkɔ hɔ da but wo kɔ hɔ wo ba no no wonim ne ekɔ so akra na abra bom ti adenti na akra no sisia no wo awie ni se asama boy ne baka ne se wo ba no kɔ school ne ma ya ne deda oba ketwa no 3 years maame
O papa ka kire o say. One maya na deda. Into mama mpatwan. 3 years that time for no share danya. 3 years na papa. Ena me say sa akra akoya asoade wo school na say. Adwen be na beba papa ti mama na kasa akra 3 years. One nkra da wo school mu. Ena no ne papa no busa no de oyefa ho. You, Mampa Cho, answer na me kwa fa crano. No, no, ma metiasia, and say, yes, school run on the baba ya. Me bana kwa fanu wo, Daniel Musi, o bibisa, o muye, I call run a pint. Akrana call Ross, a small girl on a pint. Me bano soon yini over 3 years. Into chisa no who yano. Ena or chia bashia cran into a bear fear no, nana on an eternal, or no so share no. Into a bass and also a yaqualan, I was somewhat in a hospital, my child for now hospital. Tell no one a mamma qua fan or didn't share me. Into when a casa, na me say, wa e wo ba no bia hwe no e wo se wo ko school ho na wo ko bisa sa akra na ya bonu pa ya hwe na sa akra no sa omo ya nkra etimisi agro de nkwala agro de mame agro timisi e wo henfa se se meminim ne e course wo ho but o se one akra na eda na me se omo ya nkra nti wo a wo ya ba ta no wotimi ko school ho ko bisa e na wo ka se nkra de etimisi Sankola agro de bi omu di agro but wuntimi hu sa akra no kwadwo nso ye den wuntimi nkyire ma me se on de mintimi nkyire enti wo ankwa school wo so wa fa akra na akwa hospital be hwa akra no sisi akra no ho nyina tete ekro miniska misua adwuma enti sa dia feska bra sisi ayekwa hospital ne be ma akra nsuo fi me ba boy na asam on kan cham ne sa akra ne be di mi nchen no memeni akra ne da enti na akra no ne be ma me fi nsuo ba asema be ma na ne wo ne ka kire o mame na me so ni akra ne da dada mi sunya mentimi ankasa biem na me ka ate na ko hospital ne ase de na ya akra no ono ankasa na rashes won ho bebre na ne hani na ya rashes nto mbisa am se aduane be na ya otape be memu na efri nsuo no omo ka se de ade omo anshada nkyere me bibie eye gidigidi sa ono ankasa so no ndidi ye ma na aduane ne ade a ondi nto akasa na mankasa biem na me ko ofie ena me share me bank account kakra na me fra me ma me bo na mane se ena ekoso na ma me siminya abotre na one be ma ne be kasa na me si yo man se ho hwe nti ma ase na di anyame anim ne kra na me mfre no bible na me frɛ no nti ono so yes an be ja in friend na me ba no wa me ho na me hwe no kakra na akwa ehu beto no akwa na wo so ko school that time so me sua adwuma me nya adwuma me bo na mane be ma ne se akwa ya me fa so a me hwe me ba no mia akwa no wa na ma me ho o hwe no onka asa wa ble na me ma be fa no nti akwa ya me fa so a me hwe me ba no me hwe me ba na me si yo mate nti ma emu ho no me kwaji loan na me de akra no ko school start wo KG1 wo baby ameme wo no nti akra no school mu ha wo ma na ma frɛ no on kasa no ho wo ma na ma frɛ no nti akra ma akra na nya 4 years no na boy no frɛ me na de ba kina ma akra na nya 4 years na boy no frɛ me say akra no be di ne birthday to o sene sika ma me ade chi ha akra no fe ni ne birthday na je o sene ya na me chi now I call off. Now I ban on. So I bet you no ban on. O ma 300 cedis week. No they are sending no. O ma now I tear that one son and can't. Be 2 years now one ten and can't. Man, ya mama dia ba ha kra ne say. Me kwa fa kra no wane ma me ho no. Boy ne hye me bosa me matimi ahwa akra ne nti na ma kwa fa akra ne nti akra na asem bia ya masam. Mama nsi akra no nso no. Onyi oswa 9 years or kwa class 4. E ka won ho. Eka won ho boy so ogitum sa akra ne ye ne ba nko ade amesra ma ni nja ye ma so wa me na ya mu akola no on school enu ntina me de bai ni so nyina tata ni so tata abrante no so hia no we sunka krawie sun de ba no we yegu enti suka krawie momre ni tissue mame abrante e kura Oma baba we eti nisuo. Oba wo 9 years. Enemrantie nyina omuma ebobo omobo efe kwa. Na ede na brantie awasi so a oba wo 9 years a we join na baba we so. Bra na be hwe oba. Enemrantie hwe omuma. Enti bra na be hwe oba. Wo hia na we.
me ankasa ye fra amasma no no nso free asebu ekofo omo tete ye wo putubu nti sai ekofo no e sha amasma ne putubu mfinfin nti that time amishia no me fan some Michiano 2014 no onwie JHS na onwie JHS na where that time na me nko school na unko school na afi na meboa me ho akosua edwuma no but na ahoboa na we school me wie JHS yes ba no ne ekọ no okọ twere ti that time na me yedua no on me bla na ewo class nti na me yedua no kwama me bla no wo school mu ho na mo da school mu ho tenu mu ho na me di hia no at that time nti asia nya edwuma nti 2016 na me ba sra me na wo ye krom no na me di hia no ansa na nti asia be ye edwuma wo mfie sei that time I me hia na me 19 years na brand ne so wo sei man ye gidie intimi that time na me nim and say still na wonim ne mfie sisi obama na age be 36 37 and away sisi am 28 years it's hamre no wo che wo bebre no 29 years sisi sorry na ncheche hu ni na da hu so de enyansem ketua o hey enti wo hia ne sa abre na asem pa ena o ka to utirim obi a wonim se onye ejuma okọ school a na wofo na hwe no yankasa nkwala adwunya mampacha ya bakasa nkwala adwunya cause data na ni pandwunya nkwachi nkwala adwunya na na woni penso kentina ho na kasa mai na kakra no wabo wanum ta na wo dada ho and one brand here di hu what because the way we see dada ho bobo wanim ta kasa kakra no abota and wo chiche ho kakra no wachi ho a uti eti ni so ye o ya samo o hwe o kan so anu age ho o dada ho di uti tototo ho chichi ho yi mfancha me o hwe hey when you bre pan so betu ho asem o do uti see ya na o do uti de to ya na de asene ya wasi utrase kakra chese chin kakra da ukom kunye ni paketwa yasam Mesa mon fra brand here ni mame enti wa wo hwe ani sika sai na aba bedi wo o mentimi nka create ewo ma ontimi nya dey enka create ska bedi mi ho ewo ma oba on ebi a week no timi ma na 300 cedis 200 cedis ba ya kasa school mu a akra ne books di onto obi da ne uniform onto obi da school fees onchi abi da but ne chop money ne di oba on kakra ebi wo ho na osene yen kakra ba sisi awati ada kra na no nkwada no enu me fa se be 4 months na sa 3 months me ko ye wo ye krom na me ne ko hia ne ko hia na me se me nim sa me hia wa nka me de oba brew na nka wo hwe wo ba ada wo mpese wa ankasa oni akra ne betena biem mam pesa me ne me betena sa waje na agba me so enti sa wo time ekwamede wa wote edidi na sa wo ntime nhwa akra na ne yem kwamede a sa wo hwa na sa wo didi abema ne bi na sa wo ho nso didi abema ne bi me ma ne bi but ma me pesa o ye na sade seja ede ma akwala no o pesa o ye na sade seja ede ma akwala 96.3 ma akwala no so akwala no so da chi wonani so ntime pesa obo akwala no mensu mon fra brantia ne mame na ye musa na de krontia ne brantia bawia sinyina bebrene ni abresho mo ma wontimi ngo enyan akra embo o maame so sa ma baba wa fefefe da benetiti ni so fam odonti samre no so de no odoni ginem na o hwe o kama onya ne wo mfefro no o hwe o kama mame na ndeti anko ye share once na na betom ntimi say ya me friend birthday gift hey, ade na your birthday. That day I'm in the die and no that day na your birthday. That day na I'm 19 years. Day na on the die na. That day na I'm. One day din kan tete ahoma ni mu ana. Debi. No din kan ti mu a. Enti that day na, enti uba no friend say birthday gift. I at times me no ho na ye di agura.
mitimi friend birthday gift na mama me ne omo adwum kwa na omo Lawson FM. Nese o birthday achede no. Adana wusi na. Mana na ntwemp na mpa nche na waka se bia me na twemp na abosome ne eyi. Mana na ntwemp na nche kra. Na no ye obi a wani gye ne ho ana pese one ne tena na se bia wo gye ni sika bi. E na wo ye wa adwen se one ne kwa akoda. Nyame ne crane manje na wansi the crane dida. Wa bra me ne ndaye no. Manje ne sikendi. By me na nyamo ya no. Good morning, sweetheart mpacho na ho ye. Pacha ya me adumo. Ye de nyame ase. Na wo kunu dofo owai. Pardon? Wo kunu dofo owo henfa. Pacha, anu ana oti okoi. Omo na say no nkwe ma oti okwa office aba. Na unim se woni ababa wa bia wo a wonhwa akwara no. Pacha minimpa, so na minimpa ya na say de nte dan bi sa akwa no yo manis ka no say yo sen no. Lawson FM. Oso sending iska. Pacha. Okura ejina so wose ni kunu sending ne beska. Ma me kentene ho na kasa. Ma me mpocho. Mfia mienu nie. Akra ne sika mada. Ena sanya mfia mienu no kra ma ontena ne ho nhwa akra no. Ewo mo okotime kwa off ba wanya. Since yes ni akra ne bedi mi nchen no. Otime te kwa off kra onhwa akra. Me na me kasa ni school mu hade onya asade bia seja. School mu hade. Eno mpacho wate wo wasum. Pacha masipa. Onya asade bia seja. Ba so oba ona de bia o ha 300 cedis bi 200 bi no de asen no. Sa akra be share so oba ye de ne pabo nto bi ma ne da bag akra chese bibia nkoso. Bibia nkoso. Eno nti wose bibia enkoso. Ena wo kunu no so ka kire wo se wo hwe ne ba. Pacha, anu pa na menyam we. Na me bisa ne se akwa wana yo osene na no osin ya o hwe no. Nti me fi wana kwa ne phone sent na sta na press media no so. Me ka zata ne ejumani nti me ka ta akra di pa e kakra. Nti ofana na me se me mbeno, ofana na me se me mbeno. Nenti a ono na yire no na ma bedi. Mame kasa ye why kentene ho kasa. Na yire no ma bedi mi phone so no. Na gba me frɛ na menya no kra nti na danfo bi a ono ye wo ne krom ye frɛ no kodwo. Na me ka chance kodwo me sraw. Oge ho hia me nti fa ne papa no mama me no ono so se ofrɛ na wonya no. Na me ka chance se sisi awaware nti ya denye oba na ono ne te no. Oni me se be ma no woba nsa na oba be ware no. Nti ofo oba no mama me na me ne oba ne nkasa. Nti no kra gba ne de no ma ne ma me nti e wo ho na ma frɛ girl na bisa ne se edi wo ho si oni ho kwa adwuma oba ka kire no nka nche ne ma ne mfrɛ me so ka na gba ne mfrɛ me dia menim. Okay, mame ye beto nkra no aka kire wo kunu se ne ba no onhwe no enti ababa wana wone ne anyemye ewo ne nkra bremu no ohia se wo mehwe ne ba. Pacha masi. Why ye hia edi no? Ai meso mo nya na mo mpa edi ni mo mame. Na ye mu se edi ni nsemfu ase de enti na wonhwe ne ba. Se abranti a wasi so a wawo ba. De enti na wonhwe wo ba. E wo se wo ba na obehwe wo ba. Na won so hwe na wonhwe ne ba na wotie ne a wo dabi uti kasa kase a won kasa e na wo chichi wo toto abasa. Lawson FM 96.3. Hey. Wo di uti, o dabi uti, wo ye utiri sei, na wo ye busa wasam no wontimi nkasa. Wontimi nkasa. Na obetimi akasa na otu obo hwene na ho se tenants na wo mo se den na wo bo no. Eno ye de a. Mo na mo pe. Ede na edi onye mawo. Dan sorry. Ma pocho ni o ma ya ma akra ne se. Akra ne school mu ka no mesra no. E ma ne njae mwa me so. Me njae ni nyina nto no so de. But asade se ja de o ma ya ma akra no. Me panache. Mpanache pasisi a me jade ni ahode. Mesra no. Adade na yo. Me chinka siese no. Aya na ya me ya ntimi njina ho anye adwuma gidigidi ti sa first. Ekuma, good morning. Morning, madam. Bibi aboko de. Yamina don patna. Hey, Lawson Afisem. Wakuma odikan a unua be ma ne ni dinkan wo ye no. Di enti na onhwe akra no.
Mpasa say. Adentina unia be ma no enhwe ne ba no. Oja adentina de. Unia be ma no onhwe ne ba no. Me dia ba ma no ne yan se onhwe no. Ojina so kasa ante. Mami kasa no ante hu. Efe oya maladokas o. Oya maladokas. Edi onhwe oge. Inti na mede na aba. Mala na menye obiara no no ma ho. Me ya me phone na wo ma me no na ma wo do no phone. Inti catcher no de wunya no catcher. Inti me po chaw. Edu oya wunu ebenyin. Wa so enye ne nkasa. O ma hwe oge. Eja wo ba o hwe no. Inti me sraw. Ene wunu ne nkasa. No ma hwe ne ba no. Ai po chaw. Lawson FM. Am gajre di no mo hwe oge. Mpo chaw enye wai. Na ma de wara edu ose no geska. On sen so sen ni scan comment ha on sen. How many months you know go edu ose no geska? Edu on show go. Be 2 years ni na edu on show go. Me kwan ka okum na eyi no. E na me na edi kwahie mu wo honom. E no ma me sesa no cedis na ma me de bla oge. Ono na echi no san na me 300 ebien na lanyan me fra no mfa. Na hizi na so efreda next do oge wenya Waka na bo sadu wa. Obo for ma me no ko hospital no. No one see the pa mo. No one see the okacham do oyal. Ono di no okacham do oyal me ma ho no. Okacham do oyal na ma ho because afa no wo mo ho nto ya ma sade da me hwe no. E ma no hola ma asam. Nti ma ho. Inti here's the like I do this oge ibi say oge yan Madina hospital don't say no 5 million or I sell. Oga bedi me chances yes ni. Time oga look class all class 1 no. Ono de no ayare kakra me ko hospital no was malaria wa afa no that time no na miniska. Oya ne papa me ntimi kwa jiska wo bia ho. Ona na my friend. Nti sa ne papa na sa my friend no wa send 5 million de da won. Class 1 asam no ne. Let us say one also from 1 year, one also from get them the AJ number. Many different, you know, because I'm a friend of Minyan. Instead, I'm a friend of a piano number. And I catch him in a number. And I don't mamma no number, mum. Inside, I don't mamma no number, mum, and I'm a friend. Oh, mamma, no, mamma catch him there. Or bosh on the no madam. No, so be a lane in Chanu obey you, no man or diamond. Into my own mamma, cousin, I'm a catch our mamma there. A John Shafrano, no mamma catch him now. Now, you meant to she built. It's one she built the flag is shine. I be one. I give if an Minyan, catch him there. No man on Yana. Ose wo frɛ wo bia onya no eno nti na wode aba to waku manka enti mami tie me mami ose wo nua no onye na sɛdeɛ sɛ agya enti edi si uso amu aka kye wo nua ne sɛ omeye na sɛdeɛ sɛ agya madam awu be ye adwuma di so ko ka kye na afa no ko da so It's a Madam Pocho. If I can't come now, I can't come and chin to me. Any habits of the any habit. Not so home, Eddie or Yejuma. Eddie Yejuma. Never fun. Auntie Efe, who say Edi onye ejuma onidi. So nim so the baba. Enti wo so hwe ne ba. Enti no de o kan wan kan ye. Mbosho min kan no onye ejuma onidi. That number say ya we there. Sa kan no ala kan na edi onye ejuma. Na me na gwa se no we enye ejuma ye. That every week if you're friend or gay, why tell the fight every week? The one tell you every week. Hey, say, One minute to be. Let me say, now they say, flower, onion, no phone, what I say, or waffle, okay, no waffle, more or biafa.
Inti onoro si jo kete phone. Ona bi e bi e se mi obedi chewu eyi na. Onu kita iPhone na bu yet na mi phone no kita me ya. Okay. Every week, every week you be allowed there. Every week you be out there. Woman on show woman on show me from ma me do tu na me afi krobo somni. Me do tu ma me na 1 year 1 month ni wo ma me on me say ho hwe because me na ma me na onya me bane da me kwatena wa me nsa ma me na no hwe ma me de wo nti wa ya na me ka che no be tu na wa na mu kwa ya kwa etu wo ba Kaji wana fana ba wa mention mami kaji wana that will now look at class 4 no what's say efe madama enti se wo kasa nyina mu no u defend wo nua ne se wo hwe ne pa madam me defend tobo beba tie me efe tie me o se unua be ma edi won hwe no enti yenya edi se oba be hwe ne ba o timi nka papa yenya edi se oba be hwe ne ba edi o se do ka so ya we de do tie me oya we se dai Ocean, Australian. Yana go to wa oi. Ba mo o yile wa man 3 months. Kana ma sam na za chem na nyama nkote na ma wa. Ba ma no hwe efe man kan wa fa bi yaw na kan kan wa lutum. Na kan wa fa bi yaw. Aya be sie za nya yaw. Aya be sie da ma wu na be yin chem na kana ka chem na nyama wu na ma wu. Wa na ko ye pa wa efe. Efe wa na ko ye wa ji wo hwe. One uncle ye papa, how the mabu for ye, one uncle ye. One ye, let me you know what? One channel, or the number tunnel, none of the didn't come and to me. Come on, I was a command to me. One for two. More fine, young and so I am the dado. Mamma, fine, what I am, Memo fine yam, and on the corner also show. What banner farmer? Memo fine yam, I to catch a woman. What to Nampano what said the Albano papa will be better, no papa in a la. I'm not my shan. I'm not sure. You not papa, look for pie and a what your father got to you in your mind. If I said that, I'm a book. Everyone else will be there. Oh, man, I have a friend, and I know catch up the Kenya Benina fat.
na me menya besia wa na me say eh edi asa na ayo obi da se no be me la o se na mo edu mo ha to ma ka se lo kan sa mo kan se lo ma ko di o se ha mo ha to me ka se lo ma sa ma ko di Efe o se ha mo ha to me Efe o se me ka tie mi wa ha se Efe be no ku pe a san sa yo obi ha ma do ama so no be we ki ka cho uni ko se di ka no ma wa lu mo me la mo sha na ba me la mo sha na ba mo sha na ba ya wa do shan o ba ya wa do shan ma ho no ba shan tu wa so lo shan me ka cho unda due le uni ko sa on sha ba me ba eye kan anu tum Efe madam na say ye di bi adi unti unua be ma no on support ne say ni kwan say ohwe ne ba na madam o ba ya wa to hwe no ndoka to anyim wa ka fa ba mo yin na wo oyin ni yin se wo na ko si o ma sha me wa me na wo ta wa mo shan no sana no ba ta no be yede o so we say Efe tie me ami mi yin nchen ndu fa ne yin mo fa ne yin na ba che dia no so na ka che say ye hwehwe no Lawson Afisem wa wo ba so ohwe ne ba onfa evidence I try so ohwe ne ba emra ye wa ha say ni yie nti na ye pe enye ntokwa nti na ye wa ha na ka madam edi say papa papi unya edi say ohwe ne ba onfa ho evidence na nya dai embra say anhwe onso kwa no tum bra ye kasa na wongasa kwa no tum na menya medwuma say ohwe ne ba onfa evidence ne mra producer and obeto aso ka che unya no say waware wawo ohwe ma ebi wo ho odinkan wo yansa no wo kwa awade ase enti ka che unya no say e wo so obehwe ne ba se bo so me ba akumpo a na wo hwe ne ba ne responsibility no onwie e wo so wo hwe ne ba bia you talk money bia o ma oba na oba fa major no ho atu oba wo to na mro wo to tele o fa no ko cry me na wo sa wo e ba fa e ba fa mo aba fa la ba asa cry me minute to fin na sa na ma ne wa so bo yen na ma na fa na don fa man awa ba ye di abre no why some be ba be hwe mo ba tia ya di bia diu ti enfa bi ni obi elder afia mfantin de na de wu sare na omode mfante kasa ni wuro mu no mfante kasa de pao se utie sane a omuside kasa no a de pa sama wosi kyerɛkyerɛ nsɛm no mu no na ama ma feeling fante no na enkomo we no abrante na ye nya na ye meya afia abrante na ye nya no eno na ye meya na akuma no ya ne duru ba bi a enipa ye pɛ ho asɛm ye nya asɛm enka ye frɛ we no obɛ ya asɛm ne sɛ unua bɛ ma no nhwɛ akwala no ye sɛ no nea ɔno kan nyina kɔkyerɛ sɛ ni nua bɛ ma no de wɔhwɛ akwala no akɔgyina ni nua bɛ ma no akyi na nka wonkyerɛ mu tiawa ne sɛ wɔhwɛ no so wɔhwɛ no me nua no ebia minim so wɔhwɛ na wɔhwɛ no but nkyerɛ mu no kyerɛ sɛ ɔno akra nso wɔ problem sɛ ɔno no ebia ɔno nso wɔanya bɛ ma ama na nhwɛ ne ba enti sɛ ni nua bɛ ma nso anhwɛ ɔno nso ba enya ade a ɛyɛ asɛm bi a ɛboro so enti o defend ni nua bɛ ma no na enye sɛ ababa no krom so de sɛ yefie ho ense sɛ wɔka saa asɛm no ense sɛ wɔka saa wɔsanka oyi ne ho kura firi mbɔkɔ firi sɛ nyawo na wokɔnyi nsa baba yi na nka wonya wasomdwe na wɔde ne ho awura mu a kyerɛ sɛ de ne nua na yɛ no wogyina n'akyi but enye ɛwɔ sɛ yɛka kyerɛ no ebinom kura sɛ suban no ɔno no wanyi obi anhwɛ no nti sɛ ne nua bɛɛ ma pɛ ne ho asɛm sɛ wɔbɛhwɛ ne yira na ɛno nso so
aye kuratwen ene yawdie bi ewo mane bim obi a wote se bia me fa sa kwan so aka kire se gyan na nye na abrante no so wote yenka nkire no onno ena de akwala na ba wiase senti a wode akwala na ba no eye na sede se oye ne fam die e de hwa akwala no sane ababa eti a oti nisuo na me raho na ya na ye ka ekowi ade baako emaba no musi so a ya monto mobo ase birthday ya chedie ya ye de ama wo yi na oti nisuo wo hayo unru ba bi a esa wo ware na wunhia be ma na adwene mu da ho na oye obi a wo ye nsiyefo be ma obod ho moden na obetumi ahwe wo ba enye gya ho sa ama no na ne nkwo mo hawaya na mu wura mu nyina ye kwan amofa so hia mrantem na mehia no be ma nso de wuhia no na wuhia no a ono so behia wo avia wote asa na meka na se me se be ma de se wuhia no na wuhia na ono so behia wo we birthday gift we modu ana wasa akola na wasa 8 years ana akola ya okom ni school ka na ade wonsu ni adwuma papa bia ye ebasa na ama ohaw bibiri aba beto so enti ma no nsua de e wo saasem ya ye kan mu na wuhia wo bia be ma no kra no be ma wo su bi ma menka we de me ma me yi mu secret ba ko adi be ma bia so ope oba na onyane ne na ya na ni ko oba ne ho so onya oba ne na na ope no a na ni ko ne ho asem bi oba ne beka bia no be ma ne tie so obeye na emom onya ye de a onya hye so de a eno de sa de wo ope no wonya enti abasa won fa serious bi o eye mema su maka enti ma no sa wo bomode ana wo se bemma bi odi wachi na nidi wachi ne udi nkomo asa wo pe wa eye bibi no wo pe ewo ho fa saade ne kame no na senka na ni je wo ho a hye no sa wo mra fie ebasa odi ani ade ne ahokeka ebetu sa na mo na emom wonya jeja ho na ade a wo pe no ne nsa ka wi a wonya obi abio wonya obi abio dia wo pe ne wonya wi endi ebasa wo mfa serious ebi ani o enti manum hunu sa na mo kura mo husie e wo kwa bi so a emema no efa mo aboden ko de obeka kire de bia nam ne wo penti obeye onse na afia woni mchidua some mo ye Ghana for enchidua kane no na do mani ho na do ma aye dibudua na bi ni ho edi se obi do afu a enue sisi ma ya akese no ye bo apata fadua ne ho na bemma kwabrane de akuma afro sa apata na gina so ene ne fere nchidua no na wo gina ho budua no so obi wo baba ya na owo nchidua wo nafuo mo wonya mema kobu anya hwe se opo oba no nko a de oba ne beka bia no na bema de akire enti eja no wo ba no ka se me dua yesi afuo mu hayi bra bebu mame a bema no ho dina wo digina dua no so buo no enya asam ketoa ni nyina ne se wo baba ya enti dia me ka nyina ne se ma mum ho aboden na se mubum ho aboden abeboa mo na mu abrante edi ni de se wanhwe ne ba emoa no bema de wanhwe oba na wani bie e wo fom me ka sa asemi na ekwa bia so no ye nwie ye hwe edi meye na famu de na ne ba no ye nkwahwe no na baba no nso watumi agya ne suo tie medase afia medase elder ebusuafo ye nya be ya semie eyawe kosem se wo ne be ma ebewo na be ma be ye na adwen se onhwe ne ba jankasa na ne sister no be ma ne sister no ye frɛ no pa nsem o keka ne de wanya de asem ne de wo ha ese wo ka wanya de because nim entina nke ye frɛ no aka ese wo ka se o me de minim se me nua no hwe ne ba na na so onhwe ne ba no enti lady ne ka se wo nua ne nkasa no aka se yo wate wo nua ne be kasa na enye se wo ni yi nsema no yi ade a onim se ye de be ye wanya wo de memfa nya onyanko ba na wo so ye de aye obi anase ye de sa ne ye na aye na opu nua be ma e de ye obi a men support so onfa nye de nua be ma no enfa nya obi ye fa boni ntua bonika enti ye sre be ma no ye sre no we bu pa
ewie hweba no enu na ehia hweba no imanu nso ye papa ne yakasa elder ne yakasa yentie ne asopemu yentie e wa asopem because asem o kan ne de eye no kore bema onu nya bibia an wes obeka kire onu ube feel say unhia sa bema ne bi da wo abrabom nanso man one night when na obehu ne say yes ememe nya den meme nya atisa nti ye fa we papa ya asem yi entu ye hofo na ma no semu si so a don't rush mamu rush wo nyame bi mu because later no ube regret it. Had I know it's always at last nti ye ntu ye boase na ye mpe the rightful father, a responsible father for our kids. Bema on sheba weni mie. Bema eni obia wawa oshe. Nti bema on sheba, you are not responsible. Nti yesre mema no kwanya mode manu binum efaso no eja. Mowa mo hwe na Father's Day su edu a mo fra no so ayede a celebrate mo. Yesre papa fonu binum eja ade ebi mo kwa wo honom kwa maame ena eja mo fra no edi egu papa no so papa ne timi yi ne yam ehwa ba ti se de wi amaame ehwe ba jafo ha ena medi mo ebesi ebusia channel so subscribe na wa like and na wa drop comment no so e wo comment section no share so enva ma onue bi edi amete so ani keche mami esi enesen ye besa so edi nhemu e wo fidem ha sen so ebio ebusia ko makra